Abusua, yɛama yɛn ho akɔ aba de aba Sompa 93.1 FM, Sompa Wotie TV Sɔfo Ghana Maame so, Premae no, Facebook, Ɔheneni baabi a Adaso, yɛdam obiara live tie o. yɛ a yɛrebɔ adwuma. Yɛanya Evelyn wɔ ahoma no so, yɛnkɔ na yɛnkɔtie n'asɛm a wɔde nam ɛ. Hello. Hello, ma. Evelyn, ɔbaa fɛɛfɛ, na ho te sɛn? Na Nyame adom o, me ho yɛ. Na yɛnya ne nteɛ sɛ wobaa ha kɔɔeɛ no, maame no astate ɛɛyɛ yɛ nneɛma bi. Me ba, deɛ na asie? Wadaworoma. Sompa FM. Ma mpakyɛ ɛyi Friday no, Friday no yɛ bɛn no, mewɔ hɔnom saa na na mede frɛɛ me. Nti me pikiiɛ no, na ɛyɛ maame no. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔpɛ sɛ meba Accra hɔ no, na deɛ mebɛyɛ ne nyinaa memfa nkyɛ no na memfa mmɛtena ne nkyɛn wɔ hɔ no. Ɔpɛ sɛ woba Accra a, na deɛ wode ayɛ ne nyinaa fa kyɛ no na san bɛtena ne nkyɛn. Mpakyɛw. Nti me ara na meka kyerɛɛ no sɛ ɛhɔ no deɛ memba hɔ no bio, na me na na mabɛtena ne nkyɛn. Seesei menni ne nkyɛn bio nti memba hɔ bio. Nti mekaa saa na mekɔ kɔɔ no. Nti Sunday no anwummerɛ no mapɔn asɔre koraa mpo na maba mebaeɛ no ɔfrɛ me saa na mepeke kɔɔ no na ɔka kyerɛɛ me sɛ ae menni nguase a Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Mɛtua so ka na de bɛkɔ police station sɛ ɛne mewia no na mɛgye no nti ɛbɛkɔ akɔ report a ma wɔaba abɛkye me. Na animguase no a mede agu no no, ɔbɛ make sure sɛ ɛno mede me nkwa bɛtwa so. Ɔno nso ɔno ba akɔyɛ case ne aba abɛkyew no, animguase a wagu no no, ɔbɛ make sure sɛ wode wo nkwa bɛtwa so. Mampata, saa na ɔka kyerɛɛ me. Ɛrekɔɔdo. Mampata sɛ. Wo phone no ɛtumi rekɔɔdo nkɔmmɔ a modii no, recording da so? Mpakyɛ dabi, mekita wei a. Amoa wo. Ee, ohia ni asɛm wɔ ya. Enti ɛbaa saa no, ɔde a wasan afrɛ bio. Efisɛ ɔno deɛ ɔmfrɛ me bio mu, ɔse ɔbɛ make sure sɛ mede me nkwa bɛtwa so, nti sɛ ama me suro, mesuro sɛ mɛpue. Baa sɛ baabi yɛde wo kɔtenae deɛ ɛhɔ ara na wowɔ yi. Sompa FM. Sɛ sista no ɔnyɛ wo basabasa. Sista no yɛde wakɔma no no sɛ ɔnha wo. Bàtchɛ daabi. Wo deɛ yɛ din na tena hɔ dinn na yɛbɛhunu kwan a yɛn nso yɛwie a yɛne yɛn mpanimfoɔ bɛka. Na sɛ maame no sɛ wɔno wate n'aha mu ahwia a, me nso mate me mmɔtoa mu ahwia. Sɛ yɛn nyinaa yɛyɛ mmaa mmaa mpanimfoɔ, nti me mɛkɔ Nkran hɔ. So wɔ so wɔpae baa ne nada, wɔbɛhyia ɛɛ mmaa This is nneɛma a ɛmu 93.1 oduro FM. paa maame no. So ɔse yɛde obuo ma no. Na wo watumi afrɛ akwadaa no daadaa no sɛ ɔnsan mmra. Wei koraa kyerɛ sɛ wokɔɔeɛ a, ka bi a nka ɔbɛku wo ana ɔbɛyɛ wo biribi. Mese maame wei, mɛkyerɛ no nyansa sɛ amena ahu sɛ biribi wɔ wiase. Ghana ha no ho sɛ nnipa no bi ayɛ wɔn ho sɛ wɔn wɔ sika na wɔn de bɛha ahiafoɔ adwene. Evelyn. Ma. Tu deɛ twa so, why? Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Yɛdin na twa so na yɛnhwɛ deɛ ɛbɛsi, why? Yo. Abusuafoɔ na deɛ aba no sɛ wɔ deɛ yɛse the horse's own mouth ɛyɛ sɛ maame no wayɛ n'adwene sɛ wɔne yɛn yɛbɛdi asie na yɛn nso yɛne ne bɛdi asie yɛdeɛ sɛ ɔmo ayɛ ntwa so o titi tiriti ɛne agyere oku yɛn ɛne akora deɛ ɔmfa ne nkɔ atwa so na mmea na metena asɛm no so no wɔma mefa me nkɔ atwa so ɛ mmea no a metena asɛm no so a yɛ a meka asɛm no me ne yɛ abadwafoɔ no wɔn yɛmfa yɛn nkɔ atwa so ah.